Yeremia ti aduonum baako. Se Awurade sie nie. Hwɛ, merehanya mframa esayade atia Babel ne wɔn a wɔtete nipa a wɔne me anya no mu. Na masoma nhusofo akɔ Babel. Na wahu no so, na wama n'asase adampan, efisɛ wobetwa ne ho ahyia ɛdabɔne no so. Die okuntunu ne tadua no, ma tadua kuntumfo nkuntunu ne tadua ntia no. Ne die ɔma ne ho so, ne dadeɛ nkatabo mu no. Na mo no do ne mmerante ho, monsɛe ne dɔm nyinaa pasapasa. Na atɔfo abegugu Kaldeafo asase so, na wɔn a wɔhwere wɔn mu agugu ne mmoro no so. Na Israel ne Yuda Nyankopɔn asafo Awurade no, enya wɔn sɛ okunafo. Na wɔn de wɔn asase no, Israel kronkronni no ho asodie ahyɛ so ma. Munwane mfiri Babel mu, na mommema mo kra mfiri mu mfi, na monwere wɔ namumuyo mu.